Yɛrekɔ Koforidua. Sɛ anka yɛka sɛ sakawa anaasɛ sikaduro paa deɛ a, anka ɛyɛ eh, suaduro na anka saa mmaamua no abu wɔ hɔ paa asampam hɔ. Nti sɛ nnɛ wote kaa mu fi ɛyɛ Ɔdɔkoa anaasɛ Nkraha baabi a ɛrekɔ suaduro a, mesrɛ wo, kaa a wote mu no, wogyina bɛyɛ nea ɛwɔ hɔ, polisifoɔ sɛɛkye kaa no mu, bɛyɛ nea ɛwɔ ansa woawura suaduro kuro no mu. Saa kwan no so, ɛso fa yɛ stress paa. Nti na anka suadurofoɔ na anka wɔn deɛ, Wɔgye wɔn ho di sɛ anka sakawa deɛ ɛdii ahim wɔ hɔ papaapa. Na ɛnnɛ yɛkɔpie mu wɔ ɛyɛ Koforidua a, ɛhɔ nso sakawa boy a obiara ɔmpɛ ne ho asɛm nenam kama wasi ne fie, ɛwowɔ cars a obiara gye no di, aane, obiara gye no di sɛ berɛ yi deɛ ɔmpɛ ne ho asɛm a, kyerɛ sɛ sɛnea ɔsi teɛ no wonsusu bɔne koraa mfa mma berɛ yi a. Na berɛ yi atu ne car apue Da koro akwaaba abue kaa yi si so tintintim wura dan mu. Adeɛ kye a, wɔn a wɔte fie hɔ sɛ wɔrebɔ awura ne dan mu a, berɛ yi asɛn ne ho nea ɛmu ɔden. Na ɔsɛn ne ho no, ayi nkrataa a ɔtwerɛ too ɔno ankasa ne yafunu so sɛ ne fie no a wasi no, efie no ɛnyɛ sika papa. Na afei efie no nso sɛ ɔfiri mu a, Anaasɛ wawuo, yɛntɔn na yɛmfa sika no nyinaa mma ne maame. Na ɛwɔ sɛ yɛbuebue apon a akekaaka wɔ fie hɔ nyinaa na yɛhwɛhwɛ nea ɛkɔ so wɔ fie hɔ. Yɛbue berɛ yi pon, secret room ne adeɛ, ɛdan yɛbuebue, wohu sɛ polisifoɔ deɛ, ɛdan no sɛnea ɛteɛ bi yɛbɛbuebue, yɛbuebue baako bi a, baako bi na kyerɛ sɛ baako yɛ ne occult room a ɛhɔ na wɔhyia di nsɛmmɔne. Wohwɛ mogya berɛ a yɛtwitwa, wonhu sɛ ɛyɛ nnipa mogya o, sɛ ɛyɛ nkokɔ mogya o, sɛ ɛyɛ ngyinamoa mogya o, sɛ ɛyɛ mogya bɛn o, sɛ ɔno ara ne bɔdwere mogya na ɔtwitwa gu so o, yɛnhu baabi a mogya firi a, na kyerɛ sɛ yɛsusu si so pi sɛ na berɛ yi ɔwɔ biribi a ɔno de nya ne sika anaasɛ ɔwɔ mogya bi a ɔhwie anaasɛ ɔwɔ nyankomadeɛ bi a ɔhwɛ de nya ne sika a ɛnnɛ ɔno ankasa agye ne kra afi ɛyɛ bonsam nsam o, so wagye ne kra afi Nyame nsam nso o, anaa yɛntumi nhu. Na yɛnkɔtie adansefo a epie mu wɔ Koforidua de mu nkyeremu de brɛ yɛn. Bi a wɔkyerɛ sɛ sika abedi ne nsam paa pɛn ma kyerɛ sɛ dan ne cars a ɔwɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa nanso adwuma pɔtee a ɔyɛ no deɛ You and I cannot tell. Na bɛyɛ nna kakra nie, yɛse bɛyɛ nnanu nie ɛna abranteɛ no kyerɛ sɛ ɔɔ show sign of depression. Ɛna ɛwɔ mu ɔse sunsum bi taatae no, nsamanfoɔ bi taatae no, nti ɔbɛku ne ho. Ɛna ɛyɛ ɔmo a ɔmo ahanhan dan wɔ ne fie hɔ no, wasi dan a de pono ato ano, gate da ano a ɔde bi koraa ma ahan o, ɛna ɔno nso wɔ n'apartment mu. Ɛna ɔmo a ɔmo hann dan wɔ hɔ so, Oh, efiewura, mɛnyɛ saa. Mɛnyɛ saa, Chris, ne din no Chris ara na ɔmo frɛ no, ɔmo frɛ no Yaa Christopher, nanso dodoɔ no twa no tia frɛ no ɛyɛ Chris, na ɔmo kyerɛ no sɛ, Oh, Chris, mɛnyɛ saa. Wobɛku ho sɛn? Sunsum bɛn na ɛha wo? Yɛ deɛ yɛnhu sunsum biara. Enti ɛnnɛ nnansa anadwo fa, ɔkɔdaeɛ ma adeɛ kyeeɛ ndra no, ah, abɔ nnɔwɔtwe, nnɔndu, obiara nte efiewura nka, ne kaa si hɔ, nkraman bom, nti ɛnna ɔmo nkɔhwɛɛ. Nti ɔmo yɛɛyɛ ɔmo frɛ Chris a ɔngye so ɛna ɔmo se ah Efiewura nso mpieeɛ ɛna ɔmo kɔ yɛɛyɛ ara na ɔmo kɔ buu ɛpono no ani ɔmo kɔeɛ a Efiewura ɛna ɛsensɛn ewiem yi ei na Efiewura adɛn deɛn na woyi wɔ hɔ nom kyerɛ sɛ ɔno ara ne fan ahoma a ɛwɔ ne dan mu no ɛna sɛbi ɔde ahyɛ ne ho akɔmfo yayayayaya Wɔn bi a nka a na efi dɛm hɔ ba no, wɔsusu sɛ ɛbɛyɛ anadwo fã a ɔreda no na odii saa dwuma no ma adeɛ akye so ma nna no mu no ahyɛ ase reyi nka. Enti ntɛm pa ara, wɔtoo nsa frɛɛ polisifo a wɔn wɔ ɛyɛ Koforidua afigyaase a DSP Akolɛkya Young da wɔn ano ma wɔbaa beaeɛ hɔ no ho. Wɔbae na wɔkyerɛɛ sɛ mma obiara nwura hɔ. Enti wɔbɛhwɛ a, krataa bi na yɛatwerɛ da hɔ yi. Krataa bɛn a saa aberante no, ɔno ankasa ankasa ne nsa na ɔde pɛn kɔkɔɔ atwerɛ krataa ato hɔ sɛ ɔdi ho yaw sɛ nea ɛbɛsi nie, na mmom wɔnhwɛ sɛ n'agyapadeɛ a ɔwɔ no, ne fie no, yɛntɔn na yɛmfa mma ne maame, ɛyɛ Yaa Badu. Nyame mfa ne kra nsie yie. Ɛna ɔtwerɛeɛ, ɛna ɔse ɔmanfoɔ mfa saa adeɛ no anaasɛ bɔne no a ɔreyɛ no Nyame mfa nkyɛ no. Ɛna ɔgya too hɔ na ɔsan de ne signature too aseɛ. Nti police commander huiɛ na ɔse mm, na krataa wei deɛ ɛfii hefa? Ɔhwɛɛ so dinn na ɔbisaa sɛ kra krakye no hwan na ɛnim ne handwriting? Nti books bi a ɛda ne nkyɛn no wɔhwɛɛ mu no na kyerɛ sɛ ne handwriting pɛpɛpɛpɛpɛ na ɔde atwerɛ. Nti polisifoɔ faa Saa ɛyɛ note no de ka emu no ho a me ne wo ka sɛ Koforidua Afigyaase, baabi a wɔkora emu wɔ ayaresabea hɔ, mekyerɛ St. Joseph's ayaresabea no, wɔde ɛyɛ aberante no mu akɔto hɔ. Me ne wo kasa yi, obiara te asɛm wei a, na ayɛ no nwanwa sɛ, Ei, na aberante a sɛ bio ɔwɔ biribiara, kyerɛ sɛ wabɔ bra, wasi ne dan, wɔ ne cars ne adeade, ɔtumi kɔ daa tebea a ɛte sei mu a, abusuafoɔ anaasɛ wɔn a wɔbɛn no no antumi amboa no ma akɔwie no sei ara. Nanso, hwan na ɛbɛkyerɛ? Berɛ ne krabea na ɛbɛkyerɛ wɔ saa awerɛhosɛm yi mu. Enti me ne wo kasa yi deɛ, aberante no mu no, yɛafa de kɔ ayaresabea, apolisifoɔ ahyɛ nhwehwɛmu ase wɔ saa awerɛhosɛm a asi wɔ Koforidua da bi asɛm yi mu. Aberanteɛ a woka n'asɛm yi, Chris yi, ɔno nko ara na ɔteɛ, wonni yere, wonni mma? Yɛn nhwehwɛmu no, ɛda no adi sɛ ɔnwareeɛ na mmom ɔne ɔbaa bi na awo. Ɛwɔ mu ara a, ɔbaa no ba ne hɔ na kyerɛ sɛ nea ɛsɛ sɛ ɔyɛ ma no no wabɛyɛ na ɔbaa no kɔ ne ne ba no kɔ. Ɛwɔ mu nso a na sɛ weekend bi a na wabɛdi wɔ hɔnom. Enti ɔnni yere na n'abusuafoɔ nso mmɛn no wɔ Koforidua hanom. Wɔkyerɛ sɛ ɔkɔɔ sukuu koraa wɔ Opas, Ofori-Panyin Senior High School na akyire no ɔde bɛwie mu Koforidua na kyerɛ sɛ ɔnyaa sika kakra na wasi dan wɔ ha. Enti afa nso na apolisifoɔ nso ne n'abusuafoɔ redi nsawɔsoɔ. Na anɔpa yi me ne Commander koraa redi nkitaho ansa na ɔba abɛfrɛ me yi, ɔkyerɛ sɛ abusuafoɔ no aba a ɔno rehwɛ sɛ ɔne wɔn bɛhyia na anammɔntuo bi a ɛsɛ sɛ wɔtu wɔ saa asɛm yi ho no wɔatumi atu. Enti abusuafoɔ no afa nso na wɔaba na abusuafoɔ nni Koforidua no. Update no ne sɛ abusuafoɔ no ahyɛ aseɛ reba ma ɛyɛ polisifo a wɔwɔ Koforidua Afigya-ase ne wɔn di nsawɔsoɔ. Na ɛno mu na apolisifoɔ yɛɛ sɛ ɛdan no ɛyɛ dankora mmiɛnsa na aberanteɛ yi nko ara wɔ mu. Mmom ɔne obi awo baako but nipa no ɔba hɔ a na ɔkɔ, ɔba hɔ a na ɔkɔ. Ɛno nti polisifoɔ bɛhwehwɛ ɛdan no mu sɛ ebia na biribi wɔ hɔnom anaasɛ nneɛma a ɛsɛ sɛ wɔtumi rekɔdo no nyinaa to hɔ. Na adeɛ a ɛyɛ nwanwa ne sɛ wɔ aberɛ a polisifoɔ kɔdie dan baako mu no, ye bɛhwɛ, ɛhɔ sen ɛyɛ bosomdan mu a yɛfrɛ no shrine. Shrine no yɛ bosomdan mu ankasa ankasa a yɛabue a biribi biara ɛwɔ ɔkɔmfoɔ fie no, aberanteɛ yi abɔ mmɔden ayi dan baako asi hɔnom a saa nneɛma no gu mu a kyerɛ sɛ ɔresom ohoni anaasɛ bosom a ɛwɔ mu. Na ɛno na ɔmanfoɔ ayɛ wɔn nwanwa sɛ, Ei! Yɛatwe! Enti sɛ wohyɛ da bi asɛm na sɛbio wokɔ ba nyinaa no, nea ɛhyɛ wo dan mu nie. Oo, sɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔnam sɛ sunsum bi reha no, ɛna sunsum bi retaataa no, ɛna onyi obewu, ɛna sei, ɛna sei. Nokwasɛm, abɔ ɔmanfoɔ hu papapapapa. Abɔ ɔmanfoɔ hu. Na ɛnnɛ anɔpa yi, Nnipa rebɔ dɔmpem baa fie hɔnom sɛ, Ah, na aberanteɛ yi nam hɔ bɔkɔbɔkɔ fɛfɛɛfɛ saa no, na hwee nha no o. Na hwee nha no. Wonhu sɛ sɛbi ɔresom ohoni bi anaasɛ wabue ɛyɛ abosomdan wɔ ne fie a nneɛma bi a ɛwɔ abosomfie no ebi wɔ hɔ. Ɛ, wobɛkɔ no na nsa si hɔ, bodua da hɔ, wei da hɔ, candles ahodoɔ, kyerɛ sɛ nneɛma biara nti ɛno da adi pefee sɛ sɛbio ɛyɛ ahonya no a ɔnyaeɛ no. Ɛdenam saa nkurɔfoɔ kwan yi a wɔfa so nya ahodeɛ no, ɛno na anam so ma akyire ho nsɛm no akɔnam so ma abɛwia aberanteɛ no sei. Wɔn a wɔte fie hɔ no kyerɛ sɛ abɔ wɔn hu nti wɔn koraa wɔnya nnɛnnɛnne yi ara na wɔnya dan a wɔbɛtu afi fie hɔ. Wɔbɛtu afi fie hɔ. Na afei nso nkrataa no a aberanteɛ no twerɛ de too hɔ ansa na ɔrehyɛ ne ho akɔmfo anaasɛ ɔreyɛ ne ho dɔm no, Polisifoɔ nsa aka no. Anammɔn biara a polisifoɔ no ne abusuafoɔ no bɛtu no, wɔn deɛ wɔte fie hɔnom. Yɛka sɛ nnɛ wɔntu a, na wɔanya dan no bi a, wɔbɛtu. Nti me ne wo kasa yi, polisifoɔ a wɔn wɔ Afigyaase ne abusuafoɔ no redi nsawɔsoɔ ma saa berɛ yi wɔretu anammɔn akɔ ɛyɛ St. Joseph's Aban Ayaresabea, baabi a wɔde Yaa Chris mu no kɔtoeɛ no. Wɔakɔkyerɛ abusuafoɔ no sɛ wɔde hyeɛ no, yɛkɔe a ɔsensɛn hɔ a yɛtee no no, aha na yɛde ne mu no abɛto na biribi wɔ hɔ biom a ɛsɛ sɛ wɔtu fa ho a, wɔatumi atu afa ho. Nti update aba ne sɛ, seesei wɔn a establish sɛ aberanteɛ no wabue ɛyɛ akɔmfo dan mu anaasɛ shrine wɔ ne dan baako mu wɔ efie hɔ nom. Ɔpanin Wadama, ɛɛm, mokɔɔ kakra no, ɛdeɛn na moatietie ɛne deɛn na moatumi aboaboa ano de fa krakye yi a wasɛn ne ho ahoma yi? Mpakyɛw meda wo ase na mɛkyɛ w'atiefo no ayɛ correction kakra bi. Mpakyɛw meyɛ Deputy Municipal NADMO Director New Dwaben North. Mo yɛda ase yɛntoa so. Mepakyɛw ɛɛ yɛkɔɔyɛ no ɛyɛ nyanteɛ around 11 ɛsɛ obi asɛn ne ho akɔmfo wɔ ɛɛ gɛbi asɛm ɛwɔ New Dwaben North sɛdeɛ odi kan yɛkaeɛ no. Eti yɛfrɛ polisifoɔ ma yɛn nyinaa yɛrahye ɛkɔ scene hɔ. Yɛkɔɔyɛ na Watutu ne pono no mu nyinaa. Na wohu sɛ deɛ ɛnɛ namafo si dan a wɔyɛ China doors no, na ne pono no ɛɛden. Yɛfrɛ ba yɛtumi bu ewura mu. Na yɛwura mu no, na sɛ aberanteɛ no ɔsɛn hɔ. A kyerɛ sɛ ne tɛkrɛma nyinaa apue a kyerɛ sɛ ɔnka ateasefo ho bio. Na na team no yɛ ade a na esi yɛn so kɛseɛ ne sɛ eh, yɛbɛ secure eh, eh, place hɔnom na yɛtumi de nipa no afi hɔnom akɔ mortuary na eh, medical doctors nso aba bɛ anaasɛ eh, wɔn aba bɛ autopsy ɛne ɛne na police wɔn nso ayɛ investigation. Eti saa anamɔ no yɛtu yɛ ama yɛde emu no akɔ St Joseph's Hospital ɛwɔ Koforidua eh, Figyase a yɛde akɔ akɔto mortuary. Medaase biom sɛ wogye berɛ twɛn me Ɔbaatampa, Ɔbaatampa, Ɔbaatampa Ɔse we travel everywhere Baabi a wopɛ sɛ wokɔ bi a wobɛtena berɛ mu deɛ mesrɛ wo frɛ Ɔbaatampa na wo ne ɔmo nni nsawosoɔ Ka akyire afie ntwiwa na mede nsɛm bɛdom Accra.